Sumimo, the womb, Emma, or more Eba. Say, Nanum, Home, and G. Edino crack and Wasi. G. Yako, baby, and Anamo Dano, Aqua Maomu Bibiadi, Na Yamushanum, Na Bompire, or more Jay, Chamia Bompire. Ebachiano. Namam for Abachiana, dear, and you're not a true for a woman, and ya dai Cassiano. You be home, so much to Santine, Babachian. Yo, and say, another, and then almost Ashay. Ya usa dia chogu ina chese kotoko hene enche na woba na edoma edika echira dia prof ohine etutena empempi na bremponkan na man hene edika betenase na ka ono ni jase ene ne hinkwa hene omo no mo dine nchen eba omo so ba omo to santene binin su man kwa hene ya ehu se na odi animu a ode ne nsomanka e pra kwa mu boni bia wo kwa mu a entunyira na chi no ena asomfo ya ye na brempon omo so beto so te se de ehu e ye men prof menye wanu si ye nua no ma hwe santene mu no woni a ekuta empaboa eye ahine mano The Ashanti flag has 3 colors. Yellow, which represent our rich gold, reflected our wealth and prosperity. The black representing the spirit of our ancestors and the enduring strength and resilience of Ashanti people. The green symbolizes our forests, the fertile land of the kingdom, and the agricultural prosperity. He also reflects the kingdom nature. This flag was adopted of the prof. Me wunsa santri biato eba santri eba okwabrane yesika sese jofita adomabo tano konfo osio tano konfo wono so aduha nana kan bibi kakra che yemini no say no tano ene ne yire awayiliti no wunyina ho bono east hono enkwanta potamo Asantehene ena ene dia tina Asantehene dia de no oni na santeman atlas say a le say ono so eba eja ono so ni niwura eba bebi ade enti nyanwanwa say ono so fita say di kan ho tepa no tepa ba ne bosomfo ono fita agona so fita ana tano ono so fita enti enyanwanwa yina enim yewura oyimiti yewura bie mahu echam ne de na yete yewura honum pe mahu echam bini ana amane akwaso pa dem de kaka no tano ne Boise Tanelo abetwafo na ero so yewe ngitakudo gitakuko mawo gitakuko asusu wo munya asam ketwa susu say come gitakulo anama ho acham yewe apie yewe do obia sorry jana na so kotoko ina pie
kotokona pie ewura ni ewura opia ode dom enya nwanwa say dom na nimu na chi ni fani benkum dom enya sem ketwa echem aboy ewura ho ban echem ewura nkwa na wo chem nam santi oye echem apim ade amane ba sabin pani say onfamo no ho ban ewura nkuto na wo echem ewura nkuto na wo chem echem bono ban ewura ene de chenda ewura fa bakan nana mimma yetiefo ntese otumfo nkwa na tena apakan kese mu apakan no yewu dia oro bebre nanso kotokwana apakan wofo no apakan kese na apakan no ejina bra ohene befro no se ohene so na apakan obefro no ni din ayesronko ene ya odi adei apakan wofo no ye fa na apakan kese bia na dunfu fro bi wa ye de beka ho nanso ebia de fa na ya apakan kese ohene bia ni asase so a wotena apakan kese mu agese Opemsuo se nyame kese minia sabe penete kuto na apakan kese etise ye ko entam a ohene bia won ntam ne won ntam de so pa no ene kotoko ne de no won won ntam kese obia ni ho won ntam kese on nko ana won ntam kese sabe pe na apakan ne so tie on to na apakan kese ene de wa pa ma na efe afade na efe ye papa afade na efe ye hu atenefo atene eno na yewura kania no ene ehwekwam ema yewura etimi esanba atenefo nso so wa ha onso na efe aya Asante Frank anu so edi ahim aya Asante Flag no so edi ahim ye papa ewura ba ma na efe wa ba ma na efe obi o bia so agya na so kotokonyina beduru kotokonyina pie Fonton from eso etwagu e wona chi Fonton from eso etwagu e wona chi ewura ba ma na efe ye papa ene ade kase ene Akwasidae kase ene ade kase ewura na wa ba ma na efe ewura ba ma na efe kotokonyine Asantehene na ene wo hina fade no eyesika wo hwa na botre ene ntoma efra no a eyesika wo hwa eyesika kokko afade obetu ya eyesika bia yefufuo na afade eyesika kokko afade amrantie ka bibi edi entia de atia se afia ya wuremu yi afibia no ye wuremu a eda ya na dikan na ya Akwasidae no ye kase ya na ko nanim na yetia ne se kotokohene adie bia opese ode ye ho ma amane ne amamre etimu na eye adwuma bia no otimi ede ye ne ho de toso biem ono sika ane jota ni nyina ya ne dia entino na hofade no emu de wope ene wofa ene adwabo bia soso ene afade a ofa eti ohunu se ene sika kopo wo ne ho a na ese efata se dia wo e dwabo ya emu nemfo dia fo na ode na ohunu se kotokohene prapa na so no na ne ho si no okwa na ya tosu ya si obetim na wo sika no ya na ya no ye aha mande ya ne amaka kwan so edin no sa na ya na yeta ebo no de bre ni abre bia no so wo bodwa ya de ebe ya ne ho no mu a omu na ehwe ama ehunu se afade wei enene obefa anase wei enene obefa etifa enete ebepepenti so hunu se Asantehene eti apakan mu na se wasiesie ne ho na sika kokko firi soro ebesi fom a na ese efata eno nti na hunu se enei
wɔte apakan kɛseɛ mu na wɔsiesie ne ho kɔkɔɔ na wɔsan ɛde sika kɔkɔɔ asan asiesie ne ho no na saa ɛna teɛ. meda asɛmranteɛ yɛbɛsa ba sɛ wohwɛ nananom a ɛtuo deda wɔn kɔn ho no a wɔne a ɛtuo deda wɔn kɔn ho a saa tuo wei